Ade bi a yewura ye bia so hyemu kena. Eti ne Ntam kese no aya na obi de adane national anthem. Atasi ade anto abodua o. Me na me ka kire o. Atisi ade anto anso nyama anu kra de sesa bia wo fo. Obi se yewura Ntam kese kan Ntam kese a. Na nyama ho ade a. Satani na ne dia. Na no onandia se obi be se yewura Ntam kese kan Ntam kese a. Na mfa ne tla. Anu kra se bia me no wadi Ntambo so na yewura enya nhwehwe mu no. Se ba ku wu a. Ade ya kan se Ntam anyan ache oye mu ade asa ne asie nti na wo ko kan Ntam agu ahini bi so otimi dan no yewura Ntam eye tamstan anya beto eku na ye fu bebele na asia tatai se bi yewura oye kese na ono nko anso santimi nkata nyame ani nti ana wayi na pamfo no debra mba yewura ni ma yewura ebedi uni eso bu ma oma no kasa ne nyedan enya aduma eti free na ekura na me ya madwen kasa mu video bi mu se men trauma ketrema ho nte en kasa ntia me ba ne da sabi no kura mu no ne wo mu a wase e be kama mansan hu sabi yewura ni tiri mu po adwempo a wo de chichiri na Asantehene na bedadi so eti kan Ntam de tofoma yewura na ne dia ne wo hwehwe mu se na wo twiru de asi wo adam wo kura betima hwehwe mu na de akọ Wensu de na mo pesa mo boni mo pesa mo die nti na ada part wo sika na ne odi abeto 20 years say ne ankwa wa na abetwa so ye wontom bebre ho mo a sabi ebru Nananom aka hye aya kasi epemu a wo we kwa ye brabu be fikwa tutu nkofo bebre betimi aka say empanifo le bu bebre say odi pani bako na wi bada wa cha Asantehene bada na ne na yepe ana sabi wotano kura na kamfo no so na meche at the moment wo mu kan sam na yeyi empanyimfo a ba dwabo na ase no na we se Sikadwa me ehu sampa Oye adwuma ti papa no za edin na no tofom sa ohu do onye no Sikadwa de dwane ne dia wotano ebeye ozo ni dia pie Idi pie yamso na adwumadie ne timi ya dai eye kama eti sai kasa asem we ansi a kadwumadie ne kaba ya boyo but e was ansi Ara so mo confidence am bi bra so say oba ko Canada wa ko ma diteni ni sense bebrebe jadi tani wan o se diteni oba e Canada ana ye nyu anu approve for bloggers meeting internet ni so no bi bi sa bi tutu ya so boa social media no ya no atiche o mo emre bi me kan sem bi say okoton wa no ma na mo nkopa na adwuma bedu ne papa eja owo no ne enna owo no na mo hwehwe abusu no mo firi mo no on dem che abusu bi o akwata ni mu a edam wo mu edam ni mu a etwere wo mu etwere ni mu a sabi ekwati uye wo mu eti na tete wono se Nananom wo kwa awade a yakopa busua no mu ehwehwem ewu sampa ba bi ade hye ekoi onko wo bodani ana onko wo kwatani onko wo twani eninti ya so wo kwa awade a sa eti na adwuma badu asem na meka kire mo se monkopa emoja ewo no monko hwe sa busua no mu no na ase no Mpaninsem TV Achiaa K3se3 was in dia ya mutaka so ade be kwa enyinyamresem ya so ade be kwa enya Asantehene ya form asem ni dia ya di adwuma ene ye bedi komo na medical aka cho se ye Asantehene ye mena nyia ye na ye ho adwuma esanse ye wa hase ebebo anchima na anchima so timi esua de mi wo ohese e wo menche na enye enani de di kan ohese obantitan fidi ni so ebi enani first time awde hwe no a ohese ba kire ni din ni Debra na wa hu se di titi na uba ma hia kwato fi e ka ohese abrankase nyame ani ayo ohese ohene esenim do so pa apiadu odefo amoaye ayo ohese bibie ni nyina mu na mom e ohese ankasa nso e wo ho a yene no ebedi nkomo omu nyina kabom na yabusua baako mama wo Asantehene ama Asantehene nso ade awo abrempon na akwa mtwitwie no na abigya etime kama abusua ene ebedi Asantehene Ntam nkomo afu ye wi a abakwam chende
Wampa mu hene. Ono so Sikadwa di abo a enya ano. Eno so be di nkomo kakra wo. Ne sister birthday ni. Ohene sisi on tena ho. Mani kwase ento ne bada. Se dem kwa na obehya kanche agu nsa. Obehya agu nsa na saa enema ni nyina timi akoso wa no. Ma me kwa ne chen. Na ne ne nse nkomo twetwe na. Ohene si. Akwa. Mo akwa bebu. Ejo sorry. Na pum. Adum Ni shira won so. Michelle di ana me shira mi Asantehene. Mira Michelle bu wahin kwa bu no nana. Me hwe na afi yesu yesu amamani amane. Oyene se enane de di nkan a me no wahia. Enim se oni mi nuanum de di komo bebrebe. Oh. Na so ada ma da ho di kire me ewo ene me kasa foni so. Yo. Ampa said odi ka ye kasa ohene se a. Se bi nya ba akofo na wo Asantehene. The also. Obi ara ne de. Na me amena o kasa me ye pokuwa. Tufu pokuwa. Odi ka na otosu mi. Otosu mi. Ah. Eh. Onya na ba bi ko na anu ye. Yes, I'm also na nani kuti. Yeah. Usu amwaye. Pa nyenche. Okay. O abempo wo Asantehene. Oyene si wabie ni se ye nka nkwa achi kakra na wabie kra ama emu ayetu. Se wo Otumfuo pokuwa de na Asantehene ye oba people. Nyenche moja pa kan imi fi manye. Masimu. Asante de asabi ebru sabi anya do. Am se yera akon na kun nyina wie ye no. A wo chechire na Asante. Wo de amamla ni amane eto ho. Ntina yaka se obi ka bibi ana so ka asem bi a yesi yanko hwa amamla ni amane no. Se ne de wo ka no. Esa. Se de ana chese dimu ense de a ese esipai. Eti yera chechire na Asante no nim se yaka se eja a wo ba se modu ana me bua Modu. se bi me no sia kra ma bwa se ka. na me kazima wo Asantehene na da na odi achi. Okay. Mama mle ni mama ni ebe chesa ya mpa me baka nyenche sanse me na wo pokuare e fa na poku ona wo pokuare ana fie ne ya wo pokuare wo mu no so no sabi ebru me ni abusha panyina me dan no. Okay. Eti Asantehene ya me dai Yo ba kan. ya pepe Enye yi. Santa mama yense no. Ana ye so e ade na se. ade na se se ye wura kada bia. Okada. Was mo ko pa de na se na mo me kan tre. Asiedu ya no. Mu ye. Ni mo E fa na hini kan ni wura. timi me ya kan eti sa ye wura Asantehene am se aya na obi pese okana sem ana ohu ye wura ne bosu na bia me jamo ma video so ka me ka Yeah. me se wo ma me hu papa be dan ana Ende. na wo bonte de na aso timi hu nipa ne bosu ajane na wo ba no mo na ni mo be so ban e mo da ro dia Debi. o ka ho Nka ho. wo de o Deni. anti Se aya na obi yan frewa. Yan frewa. ya mfro eti se man shia kro no so da ho se ya de amamla ni amane na tra ho ye ra woni bonkum oni nipa oni kontre oni jaase oh wa hihye na himiye Na kom so. na kwam nyina wa hihye se ubedi akwam nyina cha wo de wo Nananom Mpaninsem ya dai Eba. eba be kire se ampa me na ya akwam nyina wa ansa no wantimi asibidi a che yewra ena se ngo bi abaka akwa hene wo be Na sha ne ye repa da medwa mo bi. ndia Ena kan ye ru afie we. Uru afie wa. So na kwa be. na kwa na ba bi na mom se wo ba be ba be kire ti yewra se yempa de na se wo be ba be kire se ampa me na ne asomasi ono na wuwei ono na wuwei ono na wuwei ono na wuwei ana be sim mi a me ka sai me so asa ne hu so ya ade na se na mom poku are de ene obi ade a nya me tie me na me dia nti se yewra ba no abedi me ba na dia o me dia Ayo ba. Na sa me kwa me tie ma ye nhira. Maka to se yen ye rum edom siko ni ape ni ye dia bro. Ye ni asemo dance ya yen ka. Oyin yen ni sei ma ye musa o san se bibi sei dia ya na eboa ye mpa ma esua de. Marama Asantehene Ntam ni ready ka aka se ensem bi a
ɛyɛ ne nsɛm a yɛntaa mmɔ so sɛbi na yɛn nkɔ bubuo ne nana ne nsasa nka meka ho asɛm nanso ebinom enya ntam na nase yɛka ntam gu binom so a ɛyɛ na deɛ tete ne sɛ ebinom bɔto gu binom tietia so binom sɛ ntam mu warawoma nananom abrempɔnfoɔ amanhene adukurofoɔ yɛwurade hyeɛ wɔanom ɛna ɛwɔ sɛ ɛhyehyɛ yɛwura ntam mu na yɛwura ntam ɛyɛ ntam mu ɛyɛ ntam mu na hwan na ɛbɛtumi aka sɛ ɛyɛ ntam mu warawoma boa yi na yɛtumi sua adeɛ kakra 24 na ɛka sɛ wopɛ tie a yɛka kyerɛ wo sɛ wopɛ tie warawoma ne yɛaka kyerɛ mepɛ sua na mahu so wopɛ sua ade wompɛ tie metie deɛ ɛbɛyɛ wɔ a warawoma gu mewɔ sɛ mesua na aka me ho deɛ tie ne sɛ yɛwura ne biribiaa ɔhyehyɛ bi a wanhyehyɛ no kwa ayɛ na obi ka asantesɛm didi agorɔ wotena ase na wohu kwan a yɛwura fa so kyekyere n'asante anyɛ bɛtɛɛ asase ɛnam so mogya ahwie agu so sɛbi ɛnyɛ nkwala mogya adeɛ bi a yɛwura yɛyɛ biara nso hyɛ mu kena eti ne ntan kɛseɛ no ayɛ na obi de adane na hyɛ hantɛ ɛkyɛ sɛ yɛde antoa bɔ odua o me na meka kyerɛ wo Satene ntam ɛte sɛ yɛde antoa nsuo nyama ɛno koraa de ɛsɛ sɛ bia wɔ fam obi sɛ yɛwura ntan kɛseɛ ka ntan kɛseɛ a na nyama hɔ adeɛ Satene na ne dia na ɔnan deɛ mepɛ sɛ amansan nyinaa ho sɛ obi bɛsɛ yɛwura ntan kɛseɛ ka ntan kɛseɛ a mɛmfa ne traa ɛno koraa sɛ bia me ne wadi ntambɔsoɔ no a yɛwura ɛnya nhwehwɛ mu no sɛ baako wu a ɛne yɛka ne sɛ ntam anya wo akyɛ woyɛ mu adeɛ asɛ ne yɛsie wo akyɛ woyɛ mu adeɛ sɛ waka ntam agu me so na me so me de abɔ so yɛwura nya mpaamu no Satene mpaamu na sɛ baako ba bi asɛ sɛbio deɛ me ne ne kae no kɔkora no a ɛwɔ sɛ yɛwia mmamla ne amanneɛ de kɔto yɛwura anim nananom binom ka no saa ka no ɛnti na wokɔka ntam agu ɔhene bi so ɔtumi dwane no na no ne duabɔ nso sɛ bɛ na dɛm sunsunya bi anim na nananom nhu ahenneɛ no na ebi de adane sɛ bi life o this is fashion ɔbɛtena akonnwa no so a ɔnum sɛ yɛ ntomafira ɛne aduanedie ɛne maapɛ ɛne ka wahyɛ sɛdeɛ bi hyɛ no amammerɛ ne amane ne nsua sɛ yɛwura wɔ kurom amana duru ɛda a wɔsɛ ɔkɔ nananom so asoma sɛ obi nkɔda mehu bi da ɛna mente bi nso da ayɛ a monkɔ ahemfo na ɔmɔbɛba aba no bɔkɔ no wadi fufuo a ɛda ha ne nkonnwa akɔngu so nsa ne nkonnwa akɔnkɔ na watam bible na ɔde nam asɔ dɛ yɛwura ntan kɛseɛ te sɛ wɔafrɛ tonso nyama abɔ dua ɛno kora ɛyɛ times 10 yɛwura ntam ɛyɛ times 10 wote dɛ mekyɛ no ase ɛnyɛ bɛtɛ o ekum na woyɛ yɛmfu bebree no ase ataatae yɛhu bi na yɛnsɛ bi a yɛareɛ bata ɛde ayaleɛ nneɛma a wɔn mu nini no yɛwura mu nini no ɛna nneɛma ayɛ basaa o because yɛase wura ntan kɛseɛ aka ntan kɛseɛ ntam no nso na ma a woyɛ hene sɛ yɛ ntam na nka wo ne tumi bia bi aka sɛ yɛde pra deɛ yɛbɔ nso so deɛ abɔkɔ mu ntam no wokɔ sɔ afena mu na sɛ wode kyerɛ yɛwura so adeɛ asɛm na aka so sɛ ne ntam kɛseɛ ka ntam kɛseɛ nti wɔbɔ dua na womɔ dua okay nananom ɛneɛ mo a mo nkyɛgye ma yɛ nti mo na mokɔ so afena na ɔmokɔ so mu no monim sɛ wosoo maa no wabɛtena apaka no ani agye ne yɛtu pa da gu so no tena ase na wo sɛ asɛm na wakɔka no akɔyɛ sɛ wosɔ afena no mu na tumi no aba wosɔ afena no mu no tumi no waayɛ dɛn waba nti wano asɛm ɛna de wobɛkɔ ɛno ara nso na de wobɛyɛ dɛn
What did say you so I don't find chance. Now I can day, Miss Mira, Miss Someone tank as I can tank as ye. Some me as may see me bay. May away, may away, may away, may away, may away. And poor Miss Ayadi. Samanya, Meton tank as ye. I will use all body. What would you have? I know the bottom. The bottom. It is a be upon our could you running boy. That's what we say you run tank as Yanaka at the goose. So that's a war. You know, one fun town I'm layer. Now I guess all the cancer. Instead, you're now. As I tell you out of my say, by you running direct. Oh, one India. Onukuto. And I bet my car just say, where the air, my former dear. And I wait the Munkas and here. You're uncle. Why in a bear? Now, Ntam and Ntam bear. What best said you would be see you be bitch a year. I know I can't go so. And to who the other say, Mira Dama. As some say now to my own tankers here. But about 2 of them, you rap him. You rap him, not say, be a Sabia brew. And Sonia, on another catching Pancronsa and Tomaka. When Yaman, Koyamwadi. Koyamwadi and I can get 9 over Chicha. That is a Utrisu Diana a day. Yeah, Danano. Number 1 farmer. Now you are inside. We are in Cassia, what can come 1 minute, dear. If you are a day. So, then, person, it's here and tank as here, dear Sabi. Hey. And I say, why, 1 million whom you might be prepared, we want to move. Dear, I am not a total beer, Tria soon to be say, you want them, or 2 of them from phony beers, and I mind guess you are, which me the moms are moving from one. I'm a person. A crime beer, your crime beer, a pass by your name. Obia folk or them. And at times, and I'm in for the so you're ready to me now, my home. Say, oh, to me, pep. Now, what Pemon crown, won't mean can't see all. I thought about 2 old men. But to a more concern and tank as a also, they should. We are the brain. Sound why folk. It's a folk will be a it's Obi can't goose, Oba folk. Oh, now they are going to folk training. Not for Kutrano, so him. Nom the Sampa Breyer. Tom the Sampa Breyer ran as you him knows a Antamuna as well. Can't Tamoya man. Near more to 9 near Yamwa, the net as a few so I say. Santamni also dear. Now I say you read to committee. More pim. Near who do different, near who do different. It's what do for no. Yet the 40 more pet. And twice one, I back as one man. And also be a more dear. So now, ya pepper a fool. Yeah, I don't say you can't something in Ntam. Or say, D, another do say now a dream, and I say, and dear, a baby a bit may be ready. Can you hear me pan and no cream, dear? Can you run Tam tough for man? Why are penning now your amount to me, says you should faberton anymore, and can check. And check. What are the Abraham and Yamadia? Some of the same pack. I will go for 1 man, Tam get ready about 3 years, 3 years, 4 years, 5 years. I'm my neighbor is just idea. I don't know, I have 1 more sign for no 1 money on person. It's a me, you're starting. Come on about 2 men, you may catch us. I am for no Roman acid. I am Roman. Oh, Roman say, I need no Roman. The refuse are there now, for so, but our bonnet would be our bonnet crabia. It's a crown at 2 mono, a year radia. No, dear. What am I? The cockrum 1 man, you ran Tam tough from 1. Now, or moody dear grass or mania to see personal or mission. What am I? Some is a tough man to cheers. I wish you better come on. A future about come on, I say, that's no one. Sabiora, or I can say. Na ononkwa so sentiment katanya mianinti ano wayi na pamfo no da be mba yewra ni ma yewra bedu ni eso bu ma oma no kasa ne nyedan enya aduma enti firi na ekura no me ya madwen kasa mu video bi mu se
men trauma ketrema honte enka sentia me baneda sabi no kuremu no ne wo mu a wase e beka mama nsan hu sabi yewra ni tirimupo adwempo a wode de chichiri na Asantehene na bedadi so etin kan tam de tofoma yewra na ne dia no wo hwehwem se na wo twiru de asi wo adam wo kro betima hwehwem na de akọ wo su de na mo pesa mo boni mo pesa mo die nti na ada party wo sika na ne wode abeto 20 years say ne Ankwa wa na betwa so ye wontom bebre ho no a sabi ebru Nananom aka hye aya ka hye epemu a wo hwe kwa yewra bu befi kwa tutu nkofo bebre Nananom bi adan de na wo pe wode kurom mu amaw emu sase mu agapade emu mmere nkokro nya yewra de amaw e de ba nko na wo pe na sabi ebru obi ko kan yewra ntam na nipa ne tam 1 billion amaw na wo hene wo je na wo kan tam ne hye abla wo te wasase ba akwa unya 20 billion na sentam ho ye de betu fra konya so a me pa cho wa tene na de 19 billion wa as adwina anya adwuma mo ba se adwina anya adwuma no pedua ne bre atidi entra ye wura ntam sabi wo hene bi utimi ehyihyem na dabi uhyihyem upedi ewom wasam wa busu asam ufiri ho ha ufiri ho anya on se na asem ne ye wa ti asem na beto wanim eto wanim na wapekwa ye wura adama me ho na asem se ya bo wo na adia de beto wanim na wunu ho firim na wunu ho firim disclaimer aso pa ma ye wura ntrase no nka se enema bodwa Asanteman wa kan wentam a Nananom aka hye beka me se ke ye wura betu ni nkonu asofo nyina wa na Kwadwo fosu se ke tututu a ka ba tutu oh sanity Baini me sha se me ka wa onana krajari ni ani wate atua adwuma badu no fancy we can asem na say within the 60 years na wa nim enana sabajafla Omahene Sanfatarisha cancer we say we en sense bebrebe na the mine di birthday na o invite etitu ni ani ntini ahemfo na jafra nko bi nsuso yakobo ni bi wo ho say ayedeja am Sikadwa na abo ni bia na nya no yes we are na echi ebinu mo so eno ana ma ni sa boni ya you so say o hwe kwa mo fi amfa na no nsi oba ne ho obi aba obo ayi ana nya no era beti me aka say Mpaninsem le bu be se oni pani ba ko na video bada wa che Asantehene bada na ne na yepe ala se bi wuta no kura na kamfo no so na me chen at the moment wo mu kan nsem na ye yi mpanyimfo a eba dwabo na ase no na we se Sikadwa me ehu sampa oye adwuma ti papa no say edin na no to fom sa ohun do onye no Sikadwa ne dwane ya ne dia wota no ebe ye o so ni dia pie ni din pie ya so na adwuma die ni timi ya dai eye kama eti say ka sa asem we ya si a ka adwuma die ka ba ya boyo but e was si para so mo comedy nsem bi bra so say oba ko Canada wa ko ma diteni ni ze bebrebe diteni wan o se diteni oba e Canada ana ye nyu anuma approve for bloggers meeting internet ni so no bi di sa diteto ya so boa social media no ya no atiche o mo emre bi me kan asem bi say okoton wanu ma na mo nkopa na adwuma bedu ne papa eja owo no ne na owo no na mo hwehwe abusu no mu firi mu no on dem che abusu bi o akwata ni mu a edam wo mu edam ni mu a etwere wo mu etwere ni mu a sabi ekwati wuye wo mu eti na tete wono se na Nananom wo kwa awade a yakopa busua no mu ehwehwem ewu sampa ba bi e de hye ekoi onko wo bodani ana onko wo kwatani onko wo twani eninti ya so wo kwa awade a eti na adwuma badu asem na me ka kire mu se monkopa emoja ewo no monko hwe sa busua no mu no na ase no oyi ya ni tiawa se o so danfo so obo aba
Mame no wase. Na kakra me de betwa to no say. Mese wiase nyina. Titra asanteman. Kanche. Mo betem aso. Se wiase nyina do mutumi beba belebe asante. Nkom sha wo sha to. Me na me ka kire. E wiase nyina. Oh, wo mu nyina beka bom. Se ye pa adwene, ye penyansa, e bia ka bibi wo wiase a, on beba asante. Abeje. Esisi betumu huni. Se wiase aka nsi amukoboyi. Yewra wafafo afro. Ben. Ya be se no. Abes. Me chesa boru no. Wafro obi. Wabobi da. Omobi. I didn't tell your friend. Mo president no ni Ghana. Vice ni ya. Speaker of Parliament omuni ya. Adjuma badum pato oni ho. Ono de ohini aka ya fa twenty. Oh, mi bisa oni ho. Ya na ba kra ko fe na ya ne ya. Oni ho. Ana ni atra omu nyina na yewura. Ana mo ba no. Mo be pede. Tumi ni nya sare ni mbi. Ya ni ya Queen Elizabeth. Sabo nya ni ba bi Queen. Na me fa no kra si tu nyina ko obi ma me mo. Me pa Ghana president Santa na ya kufa do. Not him. Oh, ya mo de rufa bus Santene fa convoy no ko. Evidence were clear. Sabi anyado. Akwantimi ni wura nya peda. Asim. Ohina Trinity akwantimi ni wura enya peda. Na mum wasankom. Yedinkom senati. Etofom se kukuro. Beba na mo yenya ne so ba. Abrani nya beta ba. Na ya bisu amamani amande na de se ihu edigya nchima. E de ababa be so. Mini nya ne kofiafie. Emrepam. Mpaninsem TV